Abusuafoɔ, aha yɛ The Kingdom of Asante. Yɛka kyerɛ mo sɛ yɛtu kwan na yɛakwantuo no nyinaa ne sɛ yɛrekɔ Okuapeman mu. Yɛabɛduru ha. Nneɛma nketenkete nketenkete bi a ɛwɔ ha sei na yɛde rebrɛ wo. Deɛ ɛdi kan yɛ sukuu. Mpanyinfoɔ ama yɛate aseɛ sɛ kurom ha na nwomasua firi aseɛ. Aborɔfo baeɛ no, wɔde nwomasua firi aseɛ wɔ ha. Sukuu dan a ɛdi kan a yɛsii no wɔ Ghana man mu, ɛho na megyina yi, afe 1843, 1843, ana wɔsii sukuu dan a ɛdi kan wɔ Okuapeman mu a ɛnam so trɛ maa sukuu nyinaa baa Ghana man mu. Abusua, yɛka akyerɛ sɛ The Kingdom of Asante, yɛwɔ nneɛma bebree, na nneɛma a yɛwɔ nyinaa no, yɛde nneɛma nkakra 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 a ɛwɔ Okuapeman mu ha sei ɛbɛbrɛ wo. Abusua, di akyi na ne yɛn tena.